Yesu ama NDC amanyo kona ye ne safi mebo so me de to so nsia won be kwa akoto aba akwa inu behim franka e de ama party no Asafo market GPRT umpanyimfo so na ebo amane won mo kire se kwan ya akonforofo de won mo nam hwo ne nyame anim ni ano ode ya cheche for mo cha de we colleges of education sahodo no ntete ababeto apono so che so mo strike no o masa amia mu bio mu awono eye kro ye wo amansia south mansini mu no mafo no mo kire se nyame anim ni ampanyimfo amwa won mu a ensuo ho asem Area is Sompa from Central for Pensmedu Catarman Busasa Nyambia, so boy anasa ukno, when you want any phone belia, obefa na, and our crowd boy na nasa ukruno, the number send was ya sevuno, a wolf so, ye be the home come area. Yabakwa to carry him shagina be a nash, shells from Kwa, yaswa digua quem, at their for COVID-19 yadiana hono. Another day and a chassis. I was here to too fast, before being here and Daniel the Marco to a month and Montetia, but you have so chessa branch be. Watch us what I John Sododo, and Untisabis have been prediasa, what the super glue, aqua cosono cote, and my besine, yes, John Socrani be my view. And you're not some night repa, young fast dama FIDO Fido. Bossia boy, hunsi, who ye kume be. Ama bossia boy, die, Nikaya Kono, a Fido. I know what you young quapacha patano so. Abacha new site one more. E one Dr. Bewo. Dr. Bell say Yadiaba neha wa fakwadan way. Na won sheni hu juma emfa emmau. I was yana mizo. Ano dia ba ko a ebo ni peduano. E be hyehyɛ wa abo rede ma na o kala asa to so e mizo and 5G energy drink. Abre pam ya do mo nyina won sempa beto dwa. Na anuano mienu a yatena se eya atwema de hye konkron. Akosia ajewa kwade boaten menimenia nana ya bo amalibia boga ensemini abuzafo ya shase de mo free ensem amanyosem kakra na amanyosem ya de mo kwa kwahye ase free no mama no tuase amanyukwa wodo na eboabo wo no ho afi 2024 no a ye kwa kowura mu no ye beto aba eno nti amanyukwa wodo no nyina na ye woso mo ye abato a woso mo totoɔ eyi wo mo betuatua amanyuko na no efi polling station de kosi constituency ahodo de komanta mantam no mo de ko Ghana nyina no wo mo etu ho na mo omo mato omo de awi ato omo mo soso mba be omo de eguso eya hoboa aba betu saa na mo no na mo no tuasa 2024 ye beto abai no amanyuko ahodo no nyina ebe ye ewura no mu a wo bekuta franka mu de ama party ahodo no na wodi wo manim edo makosa 2024 elections no na enumu na ntete ya Sompa FM nsamchefo ababeto apono so chesendisi amanyuku no ja ho makwa akotena se akwa were wakwa akobisa brewa aplase palase atamse tamse akwa akwaja tum se sodonfo ya dom na katramada abodwo moje de mafusa ne yantete nkaboni bia na se numpe etwetwa numpe so na wede eteta wede so na ja yetimi koba na Yesu ama mebosome a mebosome no ewa fimo ne de toso ensia wonomo ebekwa akoto aba akwa akoyi opani a obekuta franka ede ama amanyuku no na omo nhihye ya omo ede ba yeni womo eye ne se eye chese February bosome a ye womi ne da etoso we kra de womo de February bosome ne da etoso aduno ede kosi ne da etoso aduno enan na chese 24th eye February the kokosi 22nd February the kokosi 24th mum omo ebebiem se wa wo pe president edie bra na ebefa nkrata na ofa nkrata ni wi a ene o dante nantimu a no ye woso oyiyi ningina no wi a abroso a no ene chese ne na wotwe ana na chese o de nkrata na eba na abusia forms no sa pe president ye dia na so bekwa akofa forms no a wo kwa na the bet 30,000 Ghana cedis connected to one no 300 million aka ho na je se wo de akwa akwaje forms no na uyi nsambisa e wo so nyina no wia na de akwa akoda mpanimfo no abroso a eye be match bosome de etoso aduo no edukosi ne da etoso aduonu mienu na je se ne bosome yachi na the forms no eko na de akwa akoma mpanimfo na omaba aba betrase mo a mo befa forms no a mo se mo pe president edie ewo NDC amanyuko ni di mo no na mo aba bedosodoso mu se bi efin ene nkekawa bi ewo ho a on bedosodoso mu nyina na eja wo ma bospa nim ne wo so mu yitu nchen no ma yi ato nchen ne wo so mo pene so no no ma apene so eno so so mo ya wi a wa hwe ya menase po kakra beba amanfo bubefu
ebi be munamuna ye be bi afrim e mo nto mo ho ase e ba sa manso bebem eno susu no mabie mato no mo se March bosome kro no a ne da etoso aduasa e de kosi April bosome no ne da etoso nsia wo mo ayesu no mo se bia ye yi free akansie no mo na wante ho ase na opese oba mpanimfo anim agya bosome anim ye kode mprensa na odo asem beto wo manimu a kosi broni kan se appeals no wo man ne se March bosome da etoso aduasa e de kosi April bosome no ne da etoso nsia e na saa adwuma no wono mo ebeye omo ka de nyina afiri ho no mo a na asomdwe ba na ne May bosome ne da etoso nsia saa da ne ye memene da ene ye chenshele matusele na womo edi abato na hyehyɛ so no mo akwakọ yopani a obehim franka edi ama NDC amanyuku no na enkoye presidential elections nko wom susu a wom be gyina de ama NDC amanyuku no ewo mpasua hodo so apre MP ewo NDC amanyuku ni dim no wom susu wom de ani se ya enti sabre no a wom abie mato no mo se op president edi a be fankrata no sabre kro no a na mo susu mo pa MP adie ewo NDC amanyuku ni dim no na msuso moko na makwakwa fafa monkrata saa na busua emre da hunie sa ope president ye dia o kwakwa fa krata na krata ne ba ku bia omo eton 300 million omo tono 300 million sa ope MP susu na adie e wandi si amanjoko ni dimu a krata ba ku bia no omo so beton 50 million on beton 50 million na ofa krata ni wie na nsembise wa krata no so uyi ya no nyina wi a na wo de brempanimfo a kwasi broni kan se filing fee no se open president na dua edia e wandi si amanyoko ni mu a obetua 5 billion obetua 5 billion na open MP na die e wo NDC amanyoko no susu di mu a e wo mpasua bia so a wo no wakwa kotua 50 million e de akwa akwaje forms na wie no obetua 400 million 40,000 Ghana cedis 400 million na odi akwako fale eye onkrata na fei abato na baso abusuan wei eye ntete a Sompa FM nsɛmtwefo awie ababeto yapono so na abusuan ye pese ye tumre na ye kyerɛ sie ntino ye ne se ye mompre andi samanyukum panimfo ne yenkobisa wonum se krata ya yate ene nsɛm ye aba bonten efiri anu anajo besia no pɛi ede besia awie no womu bua ne senie anu nti lawyer Barbara se wa samwa twotwofo pani abedi ekyire de ma NDC amanyuku no ye bopene no kobusa ne se maame na asemi no kura wo mu ana eno o chese mi nua be ma fefe mintimi nsekere nka nkyerɛ wo se no kura wom se no kura nim no no kura de won kai bre a NDC amanyuku no ekoye meeting bia wo mo ekosi se agina ye na nso abusua Sompa FM nsɛmtwefo mo de ya na mo de asem no mo no tua se ba ye fifim didwim ba bam hwehwemu akokosi ase ansa na ya no pipiripi ye de bebo so bia ye de akwa akoboso nti no ye wurawura mu a ye ntete ye kyese ase ya ye no kre se party ne mpanimfo agye atum se san hihye wei ana mo de be ye adwuma eye wura no mu a wo mo ebehim franka e de ama party no e wo mpasua hodo so ene ne ono so ebekuta franka mu e de ama NDC amanyuku no e wo eye 2024 elections ya abusuafo ye lazy butu ne amiem akwakoto no ye hyamo boss asemi ye de besim fensi ne tutu akwakoto tutukotwere akire besa akoso na yakwakode hu nkomo ebio ye nto aso kase no so ya tuwa kasi bono so na busua NPP amanyuku no so gusuada ya wamu wa hoboa mu sanyame ya domo afiwe mu eno sankona wie eno de na nipa hodro bi ya wonu so to mu asi wo se won betumi ato frank ade amanyuku no wagizimi agina so ato wonu so aba na nipa be se du na meka se wonu mayi omu asi wonu mu asebre de wo bibia da hyase e kan sempatwe akra edema no ho emu ba ko ayo so fo yo hwe adwade ni firinwuma wonsam so wonu manyafo alan kwadwo kyere maten na papa yi wo mafo be kai a afempem yenu ne nso 2007 sabre na ye December bosome ni mu MPP amanyuko ne kokoto aba sanka wonu pe franka tuni nipa wo gina brand se konkoma ne agyan no obetumi akonkoden ekwa wi akire mampanyi na do ene hurudi kan ya yera alan kwadwo kyere maten woto so mienu wono kwanya amane mu ahasa dua emienu akiri pono miensa 32.3% and wonya ya mampanyi na do enya amane mu 47.96% na kwaba no sare nyina mu wada shukura ne mu die mu pa
wɔse wɔno deɛ wɔ mpaba ne mpaba kyina enti mampanyin na adokora bo ba ya no wɔpaw no so ɔsoafo a wɔba bɛhwɛ adwadeɛ ne firi nnwuma ho so agu so ada atoto nneɔma ma nipa binom kora po yɛ sɛ nka papa no wɔmfa no de brɛnto wɔ sansa baabi ya nneɔma keka kɔ no asa wɔapere so bi akyɛ nipa a wakɔ nkɔden afempem mienu ne nso abapem sɛ bra ha deɛ ɛwɔ so ɔresign no ne yɛhunu sampa no ne abede san pipi amanyakuo no obɛtumi ato frank ade ama wɔnom na sɛ yɛkeka na wate ɛnora da de babɛkye nnɛ ɛne yɛnya no nteɛ sɛ yɛwura ala no kwadwo kyerɛmaten wɔatwerɛ krataa tententen de full stop asi tuo ne mu apostrophe ɛnya asɛm ketewa wɔde akɔ akɔma mampanyin na ado ɛwɔ abankɛseɛ mu kyerɛ sɛ anokwa wɔda mampanyin na ado ase paa ɛwɔ pepa ne akwanya wɔde ma no so amama yɛ ɔsoafo a wɔbɛhwɛ adwadie ɛne mfiri nnwuma ho nsɛm so na baabi a wɔyɛ adwuma no aduru no ano wɔakɛre ne ho ahwɛ pɛtɛtakrama hunu sɛ anokwa MPP amanyɔkuo no nso so otu frank ade ma wɔn mo ɛbɛyɛ yie nam so nti ne dibere kita no sɛ wɔsoafo hwɛ adwadie ne mfiri nnwuma ho nsɛm so no ɛno ano a de bɛkye nnɛ wɔde ne nyina da ato hɔ wɔse wei yɛ anamotuo soronko a wɔn ankasa wɔkora ne mudie mu na wɔpɛ sɛ wɔtuo de boa na MPP amanyɔkuo no so atumi konkoden asɛm de baa na sɛ no kora sɛ nya no kora obi aka ne deɛ enti na nɔpa wade akyea bi adwumadie so Friday special ya wɔn ahene yɛ ɔdo boa kyetena na dwamu no wɔn leading member de ma Alan campaign team Ora Joseph Amua edi nkomo eno ochem se oh sani ate saade na ne na wa atu wo mo do mo nyame ase saade a won mahwe animu a frititentene ne no ena da dua yi atumi aye ho I cannot confirm or deny, but the society and says, some say, oh, the American crowd, presidents say, when they are in war, they maintain their president. Now, who said now, I see a more day for not them, all answer or few among or back in the year. I have a man for crowd will be too far because no name more. I am a time here, no more than no being Martin Kwan, the which ma gana fu nyina buto bi so na sa ta na guni ho a because imagine chaos and na nyama na cost no memu ska 7 bi aye na akohia se sa brɛ die na se option na nyamnya tum edi bo nyi on se nyama start ya ba form si bi se ska 7 na ba form petrol se na ba form nyama ba form se sa be die se no kra ku si form na fa ko ye na o na gini hye ho a Sompa na yi o bi akwa ba na bi se sa brɛ die kwa na nkenye kra nti me de se no kra se Okay. Na eno no kana mra sebadwane a wono so gina wode momanfo a ewo aboase west abaton peso so won monyamfo Edward eni wono so kasai ekire mu se o wedie ewo mu da nyame ase pa na we kura ba ma won makwanya ama nneoma ewo som de gu akwan mu na ni kine ya no nyame adom so on matumi aye. Oh, I was not going to say papa, because in Ghana, we say we are still not the PI industrialization. Because they say in this world, who knew PI will never take. I'm paying any more than take on industrialization. Our country, no, our in the world. Because then, our country produces PI now on adding value to and the raw materials. No matter what, with digitization, or good economists, you need to apply these things on set. Who pushing industrialization, and the best man for Africa when it comes to industrialization based on performance, based on a from Empire, from United Nations, when it comes to that, is a what? It is always and Papa Ghana say for time PSI. Now, what do you want on one initiative on one and people who hear more. Sometimes it is because of his presidential mission, and that guy is so gentle. I mean, me at home can way back because you see somebody with this good idea or they work country to run that business science from now. Because of all link in the world, people in World Bank, IMF, African Development Bank, whatever, they believe in him, they trust him, they assisted him to move most of this 1D1F. And then today I'll say this. I mean, I'll say this for Ghanaians to know. It is because people think that your one who Sikamwa or Baki and it is Banyadin was all creative job for the youth or her Puma, Ocean, Epula. That's the first time our export exceed the import.
It's just on the visa for no some one more. Namontola no no because of the when your president obedient no. Your man and prona, your man is car. But Allah no is a trauma. Oh, I know I can launch a man for like a cataway. Some IFAB need African development the cash plan because of no to crown only 40 million crowns added to the money. I hope Ghanaians listen to all this kind of things. They can't do a idea can bear me the money because he's the only one to Ghana now. I was your way. I can never show Johnny and what General Demo for what was West. About 1% so when man for Edward any. I was here to say, come say some parent 3.1 FM. We are prem to break us and some baby will be no. Ye go so a dema must be no. What drink channel susi for became who are bra. Okay, way social media platforms are doing in us so. Oko Facebook wa Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM and a YouTube Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. What drink channel susi no. What the biabia on my go so a yebeka serma mono. Yebeka kai ede amamo. Yeah, come say Cassie, every Sompa 93.1 FM so Kumasi no ebebum fumpa na twa pesa dada no ho eyachia krochia akwakofa Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne mpotamu yento akase no so mam yeguso a edemu amanyosem ene yewura Alan Kodwo Kyerematen ne dibra ode ato wonom se soafo a ohwe my God yemfidi dwuma ene dwadie hu nsensem so a amanfo bi ne nam no omo tete keka se de akwakoya ake oba yesi se papa na dwuma ode ato wonom se soafo a ohwe God yemfidi dwuma ene dwadie hu nsensem so no na gese straight MPP amanyuku no Frank Etufo ene president ya wopesu odie no a eho adwuma ena papa na eba beye besi na krata no a wode koma mampani no afi ne watwe ne yem se mampani na nado dankwa kufo de krata beba bonten aba be chese se waje atum anase onyintumu na saa na mo we ya owura Alan Kodwo Kyerematen etuye no ena manfo bi kika se Ghana amamra constitution ene amamra ni nchiama no a yede eye adwuma no yentwro ne baabia enni baabia se bia wo pe president ye di ewo amanyuko bim na se bia wukuta minister bi anase wukuta dibre bi ewo abamu a chenchirenchina afato wonom ansana wakwakope president ye di ewo sa amanyuko nim yentro ne baabia sa se eye Ghana bibisa ewo honom na abusu asa wa MPP amanyuko ni sese ya enye yewura Alan Kodwo Kyerematen ko eneye minister ewo president Akufo-Addo na memuomu a wase wo keka anase wo didi nkomo wo hwehwea so opeso di president ewo MPP amanyuko ni dim Dr. Usu Afri Yakoto eye soafo a ohwe my Ghana yekwa ye ho nsensem so papa yi ono susu nani abere pa ene bedi ensoja kasa America de wanane akopre ene anope de no mo se de wata ya eti Dr. Koto susu ani abere pa so no susu nya president ya obedi ewo MPP amanyuko ni dim na uye no susu to nchane a ebe yesi se kenofori atakra susu no enye bia obedi eti sa ministers wenum nyina president Akufo-Addo amamuomu a ne yenim se omunya president ya womo bedi MPP amanyuku ni dim ene ye nyina ni tua se vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wono susu no eje boabo no lazy ni butu na ne yebusa se Ghana constitution no esesei se bia president vice president Alhaji Mahmoud Bawumia a ope president die se die ntimi mfansie sa ope di se ebia constitution no eka die efa ho se vice president no on resign na ansa na wayiniti akwakope Alan Kyerematen resign constitution no ene ka se wo ye minister na wo kope flag bearer bi sa no a wo so resign na abusuan kwa ma no so ne Dr. Isaac Brako enkodi nkomo papa ebada manyosemu a wenim di fo pa ewo ho wasa kire ho ade pi yene no nkodi ho enkomo doc ewiei ye mo official pa emo ha mo akwa baba Kumase afi ekometu yen bio megima di se ho ye pa Yesu adom ahoden ewo ho ye de rade ase doc ya mamra constitution no a ye de eye adwuma no ehe ne ya twro no eja mo kire ho ade amanyosemi na wabinimu eseye no ehe ne ya twro no te se ne Alan Kodwo Kyerematen a resign aye nyina ani tua se eyire se de ya MPP Frank Etufo adwa no obeba be prebie eye nhye so ye minister te se Alan
akotonum ene vice president Dr. Alhaji Mahmood Bamianom also resign ansa na wetu anamon bisa na wɔyɛ mema atiefoɔ nyinaa so afihyiapa. Constitution no baabie ni hɔ a wɔka sɛ woyɛ soafoɔ na wopɛ sɛ wokɔtu frankaa a wɔresign. Na mmom ɛkwan bɛyɛ enum na constitution abato hɔ sɛ woyɛ soafoɔ a wodi berɛ no ɛbɛda mpan. Baako ɛne sɛ ebi a baafoɔ owuo ababɛnu wase ɛde wo korɔ. Ɛtɔ so mmienu ebi a wankasa wa resign sɛdeɛ ɛnɛ yɛhu yi. Ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ wɔn kɔ pass vote of censure sɛdeɛ dan no nanka ɛreba a ɛntumi ɛnsie yi. Ɛna ɛtɔ so ɛnan sɛ yɛ appointe wo sɛ speaker anaa deputy speaker of parliament a wontumi nsan nyɛ soafoɔ nti ɛsɛ wɔde w'adwuma no to hɔ. Enum no ɛyɛ sɛ mampanin wayi wafiri wakonnwa so. Enti ɛkwan enum wei ɛna sɛ obi yɛ soafoɔ a anaa soafoɔ abɛdi akyire a ne diberɛ no ɛba bɛda mpan. Enti wei no sɛ wowɔ ambition bi sɛ wopɛ sɛ w'ani wɔ baabi na woyɛ no deɛ constitution nka ho hwee sɛ ɛsɛ sɛ wo resign. Na mmom no wɔho sɛ yɛse wode w'ani mmienu hwɛ toa mu a baako bɔ. Na me principal college a mekɔɔyɛ a bɛtifi training college me principal no wɔ hɔ ne ɛfɛ no Oforibu Ahene. Wɔse wɔn deɛ wode w'ani mmienu hwɛ toa mu a ɔhwene ɛne hunu mu ɛhwene nso yɛmfa nhwa deɛ. Enti megye de sɛ saa daeɛso na ɛwɔ n'ani soɔ no wɔpɛ sɛ wɔtumi nya kwan na wɔtumi tɔn ne ho ma Ghanafoɔ nyinaa hu sampa krakye yi nie. Ɛno nti na ebi a wɔde ne dwumadie ato hɔ no no na ɛnyɛ sɛ constitution na ɛhyɛ ne baabia sɛ ɔmfa ne dwumadie nto hɔ. Doc sɛneɛ na ɛba saa no a yɛ constitution ne yɛkwasi bro ne ka ne sɛ amendment yi na neɛ ehia bi no o anaa. Oh, there be where the amendment is here by amendment to Hokra. There be nipa kona wo pese wo krono. So wo hwe na babua wo de a na wo de wani hwa ha de wani hwa ha na wa afo nso atiesim na omo ye omo campaign. Na wo pese wo de obedu minister na wo nya kwan nye ne nkofo be ya mo no be ne yie de a. Enti ho de ehia ye hia amendment to constitution na we de enya de ese ye de hye constitution mu say there be wo pese wo ye say ya there be koda ze mampani ni na bedi akire omo constitution nka se wo ye mampani wo san akopiri uti biu ana wo ya bedi akire wo pese wo kopre senia yewura Aliu Mahama ye senia yewura Bawumia wa konwa so ye ya kwan bibie ni wo se wo do dwumadie to ho no mo wo betimi adobo wo ye wo kura wo di bre mu no na wo san apre wuti. Doc ha osom a wode som oman no ani mienu wode ani baako no enya hayen. No de ebe hayen na ebe hayen kura sa na tie ade bi wo ha wo ye ho hwe ya enye yi so hu esan say we no enti se ebra soja ba ye betu nkromegu ye no na omote National Liberation Council NLC ebra na omoto ye nhyehyɛ se ye betu aba ma yakɔ constitutional rule bi no ye be ye transitional provision bi ema yete triumvirate ye yi nipa miensa ye wura free fa ene amienu e bi e ka no ho ema mo be ye acting be ye presidential commissioners ano mo hwe akire ye president adwuma asese wo ye sa abre no na any head of state ye to abawie ya ye wura Akufo Addo ba be ye omanpani ye head of state na ye wura Busia be ye prime minister no ansa na omudwumadie no ba wie ye na we ne de constitution ne nhyehyɛ bibia saa na menyi ne sɛ ho behia sɛ yebenya sɛ mampani koprinity a yebɛka sɛ ɔmfa ne dibire nto hɔ yɛmfa acting president bi nhyɛ hɔ no mo na kɔyɛ ne campaign wie no ba ne ti yɛ abagina dwa da bi enti megye de sɛ hadwen bi asa. Na Doc oni wo mo ka sɛ alankodwo kyerɛmaten ne dibire ɔde ato hɔ no mo no asɛ wakyɛ dodo no oni wo mo bɛ yɛ adwene sɛ asɛ wakyɛ na o sɛ nkoa yɛ de daada. So wɔn na pray ne ti na wɔyɛ ne nkontaa wɔsom mu ɔsom sɛ ɔsoafoɔ ɛna ɔsan wɔ sɛ ne suadeɛ hu wei
enti wo susu sɛ ne nkonta abuo mu no ɛbrɛ ɛbɛyɛ ma no enie ɛnyɛ brɛ di kan ni a obi resign wɔ saa kwan yi so onim sɛ yɛwura mampani dada akɔfoɔ brɛ so saa deɛ yi bi siiɛ asoafo a na ɔmo yɛ nkono a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɔmo dwom ɔmo kɔ pre saa to bi yɛ no June 2007 ɔmo de ɔmo adwuma ɛto hɔ no mo ɛyɛ yɛwura akyerɛmaten yi a wɔka ho ɔmampani ɛnɛ mampani na na ɛkɔfoɔ ado ɔka ho yɛwura adokofoɔ yɛwura papa owusu ankoma no mo Felix Japan foforo bi na ɔmo yɛ nkono so ahu ɔmo de to hɔ no mo June 2007 ɔmo kɔpre na brɛ no nkonti a ɔmo koraa enti wei no deɛ megye sɛ wɔbɛyɛ mfie mmienu a ne sa megye sɛ yɛ brɛ tenten a obetimi ayɛ ne ntotoyɛ eyie asan kɔtɔn ne ho ama Ghana fa na nyinaa hu no na wɔde akɔnti ɛnyɛ brɛ bɔne koraa Doc, where the idea and common no AC no. Okay, can you messy and this is yes, a run no bedu and no more MPP among you kunuma yatie say omunina nyaya on him franca ediama MPP among you kuno Alan Kujochre Martin Dr. Alaji Mahmoud Bamia Kennedy Ohine Japan Dr. Kofi Kunadua Preku Kwabene Japan nom ye Boachie Jakon Adeni Mo Francis nom nipa bedui 2007 deɛ na esi yɛ no a wɔn kɔ legu a wɔn nyinaa so obi anu ɔkɔpɛ president yɛ die obi ɛbɛpɛ president yɛ die no dɔk nye the same thing ya sɛ yɛ saa bɛhu ne nei no a ana yɛse ohwinti a no asesa wɔdanteɛ ɛbere bi atwam 2007 no enipa donson a yɛwura ɛsi edun ketia ɛkora kɔka sɛ akrɔmfo donson ɛkɔ akɔhyia akɔhwɛ wɔn de ɔbɛyɛ krɔmfo takyi amoa megide sɛ tiefoɔ kai efiri hɔ no party ne yɛ n'adwen sɛ ɛboro number bi a wɔn bɛfa kwan bi so asɔne so ɛma kakumaa bi na wɔn de wɔn akɔhyia na delegate no select wɔn de ɔbɛyɛ flag bearer enti ɛm sɛ saa deɛ no mmara no wɔ hɔ enti wɔn de mmara no bɛyɛ adwuma na wɔn asɔne so na wɔn a ɛdɔm no bɛyi wɔn sɛ wɔn de wɔn sɛ fata wɔn nkɔ kumaa bi no ɔma to ɔmo so aba na ɔmo baako a ne ti bɛyɛ yie no aba bɛyɛ nti ɔmo hwe aseɛ no ɔmo asesa ɔmo nanteɛ koraa dog ebi so fi sɛ asa akansie ne deɛ gyina nipa mmiɛnsa so Kennedy Ohine Japan Alan Kojochre Martin ɛna Baumia saa na ɔsoso hu no wɔn menia abatoɔ deɛ sɛnea sɛ yɛwura sɛ John aka to hɔ ama yɛn sɛ fear delegates sɛ wahu obi wɔ hɔ no mu a they one no or use the termite approach. One say enkanka. We want to ma wardrobe man baby man or we books be or bookshelf more. One who when you know or we was young keten when about who's one hour you pass so home. Ain't it be an any pa a month when in now must be say you would a jakokra. Na wo ye wodam asie submarine approach na on the amanfo nyantisi mu no wone nkofo kasa obehu na waba enti yanyan ma ebre no so a na yanhwe de delegate no omode ensunsan de bode hu ebefa ama sa nipa yi doc yeda se papa ne awie school a wode yakọ eja asemi kwa yi me kan say afi na himba enti yegusu a ja ye pem kwa anim no ye bekoso a na ja wadama ya bemben na wakoso a kyekere ya de sei ewie de da se ene wada age a wanya de ma nyame nhira o oye yo Dr. Isaac Brako na abusua yene ne kokodi nkomai wo yobi a we nim difo pa eba na manyosemu a wasaso akyere ho ade pii ena wiei wode yakɔ school kakra no GPRT yumpanyofo ya wɔn Kumasi Asafo market wɔn nso na esuyi wɔn mo kyerɛ mo sɛ ne nipa sɔre anopa na wɔhuna ma ne wɔn nnwuma so na akrɔmfofo ne wɔn mu die na saa ma ne hunu ya wɔn mu hunu na busua nam so
ama wɔn mu nnwuma nyinaa ahyase a egugu na wɔafra secretary adema GPRTU asafo market branch wɔwura Francis Ebo ɛna wɔde Sompa kaseɛ di nkɔmɔ a wɔkyerɛ mu sɛ sɛnea akɔmfoɔmfoɔ ne wɔn mu di anɔpa wia ne numere na sɛbi mpɛdua sɛ ogyantenafoɔ so ɛde wɔn ho agye mu no ama nipa dodoɔ no anya wɔn makɔ no nyɛ wɔn mani kampo sɛ kɔba sɛ wɔpɛ baabi afa kaa kɔ ne fie a wɔbɛba asafo market sɛ hɔ ɛna wɔba bɛfa kaa wɔse ade no akɔyɛ ahomekyɛ sɛm paa ɛne dadwene de ato wɔn so yɛ a wɔn ne kamafoɔ baabi a ɛnam so nti no mpanyinfoɔ sɛ wɔka asɛm akyerɛ nyame anaasɛ wɔpɛ aka asɛm akyerɛ nyame a na wɔfa nde fa mframa muo enti wɔn mo nam nsɛmtwerɛfoɔ so na wɔn maka de akyerɛ mpanyinfoɔ sɛ adaworo mo mɔnɔ mmoa wɔn mo sanse baabi a nneɛma atu no ano ɛyɛ ayɛ den Papa na hajino hapa ama ya kwa ya sanka ebenya police post ti yeguso ayeye ho adwuma sanka ebenya police post within the South market welfare betumi abo maybe ebe put some fear into those guys because you be aya na sa hade na custom anoma ase because ama obi abetu kwan so say ebe je ne bag of the kwa na phone na aye blog no bro phone e mo twa e mo dada mo for yes na wa ha anso na ko form kakra ba se no ya koso no ko prostitute no kura na ɛyɛ no kwalan kizinkiti wo market amu yɛ prostitute for what yɛ munya Ghanaian so yɛ Nigeria foreigners aba kuma ɛbɛyɛ side na yɛ nyina ayɛ obi anya careful sana koso nto munya careful munya careful na at least o ba na obanya nipa ba kuma no bi aka ho na obegya wo kwan ansana anu so bɛka bɛbɔ bia ni na ho yɛne mo sɛ yɛne mo kasa de bia yɛne mo yɛ meeting kura sɛ bronya ɛbɛyi yɛ pɛsɛ asade anka yɛbɛnya Sunny extreme, Sanka Yan to say at the end of the festival, Nanka say as a market a car being near accident. But at the Yamias so yan Tibisa, until you true move for speed car and the control your speed. Driving in Nihaya, driving the Waka could do, they all call speed. Call speed no one can could drive when you're driver. I hope so. So what trust here Nechi. Na okay, so one year one mouth, few cover 2 more. I hope so. We are to come very safe. Until call the agenda to me. Maybe you are overtaking. Maybe you are your conquest speed. Control speed. Na cobra. Na Ghana here. Period the only. A just period. At I see Afibia until your session cafe. You never have a year. At the end of it, you know, you go through a just hard unit is a previous ones. You know, Obi anya hwe. Wa ba no do ta ato baby no make sure we do jano. Wa obe soja ejano make sure say wodum jano kura won say jano dum ansa na watwe because ejaki twe bitumi ko so many things ntino enyina ye hwe yi eja hihye no eba time ni to bia mun ni mba ho Abusua wai eye GPRTU nkrabata ye wokuma asafo market warfare secretary over Francis Eboni eten nka no na seminti ye kwoma no so na ye ne assembly member ye wasafo electoral area Warmonyamfo Ernest Okaya kwa kodi nkomo ne abisa na saso asemi bae no wono matia na yero an official pa ya menua mejo so afin commentary enfie so na mo te say Ewrade adom na mo nso na me adom so me hoye pa ye de nyame ase e wono abo we de wo manfo su a wono musu yi wa na wono wo kire se wo musu o mu ni so duru wanim anya bia akromfo won sansam yi wono maka ma etwa waso mu Yo, medasi Sompa ne akonya amde ama me okasa fidie so. Na ye dika no mema asafofo na afishia pa na machi asafo hene. Na menua no mo kan no twamasum na matiti bi nso. Na sedi omo kan no. Obi na kan na asem o se kasa ye mframa. GPRTU for medi omo ho ya opa. GPRTU ba asafo market o na miswa. Unim say obi ko akra obi ko takra dia asafo abe transport hub na misha na ombeji ho so mo de run bus terminal ana omo de yet a lorry terminal e dia na GPRT betimi de omo nse si so say asafo ye ba ye yetimi aye police post ana ye ba yetimi de container ba kokora si ho amanfo mo firi miamia ebe fa ka wo eye terminal na ahodo e wo ho no ombenya bambo Minya ene na GPRT fu hu se ye gege amanfo bag na ye gege amanfo fun be ba e metu na mo nse me ni o mbehia me ni o mo hia be premier nsa ni na no ensiaga nti se no hwa metu hu na mo wo KM a ye action plan move for 2022 na wo mu se be see police station wa asafo
2022 yɛntimi anya yɛayɛ no rollover action plan KMA ɛwɔ mu sɛ afi acha first quarter of this year yɛbɛyɛ sword cutting na yɛbɛyɛ yɛde asɔ bɛbɔ fam na yɛtimi asi ɛyɛ police station ɛde ama asafo a na no home kami a yɛyɛ nyinaa no ɔhene ka ho asɛm a ɛnkyɛ bia ne bɛnya police station wɔ asafo na me feel sɛ GPRTU for ka no na nka ɔmo ka ne sɛ yɛtu ho anamɔ a yɛnya container bi anaasɛ yɛnya space bi wɔ yɛ terminal hɔ a yɛde bɛyɛ police post ɔho yɛhwɛ sikatitiri di a ɔmo gye no hɔ ne yɛhwɛ adwuma a ɔmo yɛ no hɔ a me feel sɛ ɔmo start adwuma wɔ asafo no ba now anka yɛnya bus terminal ba baabi kakra bi kura deɛ police post I think sɛ nka bɛboa nti nyɛ nnɛ ɛne ɔmo bɛka sɛ obi bɛfa kaa ne yɛgye ɔmo bui bi anaa yɛgye ɔmo phone ne adeɛ memedi ɔmo ho yɛ wɔ saa asɛm na ɔmo kan no na me as an assemblyman no me ne asafo hene nso aka abɔ mu a ɛnkyɛ bia no first quarter of this year Sompa for ebe invite mo na maba mba be short cutting a yɛbɛyɛ ne yɛsi police station dia aboa asafo na ama saa crime rate na ɛkɔ so no so ɛtumi aba fam I want to go to one said the kind na mamisa se we no motumi akaka moni ehunu tamina no baby potia a police for no betena na baby a yɛbɛsi ɛyɛ police station ho asɛm a wo ka na sɛ ɛyɛ I wadaro ma ho asɛm na making me pacho yɛnya bia wɔ asafo a ɛbɛn asafo market wa yɛbɛyɛ saa short cutting ne yɛsi police station ayanhwa anya asɛm ba ko no mo kan yɛ na wɔn mo kyerɛ mo sa de kan ɛyɛ akronfronfo de ɛtɔ so mienu nso akɔakɔyɛ jantrafo ɛne ɛsɛ wɔn mo kwaa no so mo ba enti ama wɔn mo adwuma no akɔakɔyɛ bibia hɔ na ma me sa wakɔakɔyɛ assembly member no asafo ankasa safa no ɛkoro no sam ne jantra brabɔ prostitution no wadawro me hɔ no te sɛ me nua me da ase sɛ metie ne ne ya em sɛ ɔno kora ɔmo admit sɛ ɛyɛ framanfo bi a ɔmo aba ɛbɛpie mu hɔ na ɔmo bɔ saa abra no me nua yɛka ba asibra a ɛne menu na ya wɛ sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ adum a adum ba asibra fo ba hɔ nyɛ nnɛ deɛ mekɛn wote aseɛ ɛnyɛ adum nko ana ɔmo wɔ wokɔ ashton wokɔ stadium na baabia ebi wɔ hɔ menkasa asafo bi ni hɔ enim sɛ ebi wɔ hɔ ama hotels na hodo ne bi wɔ hɔ a ɔmo de amema yɛ nuanom Nigeria fo ne bi a ɔmo bɔ saa abra no hɔ yɛtu ho anamɔ asɛm baako si sɛ 2 years ago a ɔmo pia obi free abronsan baako so bɛhwe fam ma ne wi asɛm ne da so wɔ asukwa police station amena wo kasa yɛtu ho anamɔ bebree na bi wɔ hɔ a ɛyɛ enforcement ɛna ɛwɛ security agencies no ɛne assembly ne yɛ me as an assemblyman me deɛ ne sɛ me ho biribi sɛ I reported the KMA ya me kan me nya so ne me yɛ agre no crapa ebi ni hɔ ebi deɛ ɛwɔ hɔ sɛ deɛ o ka no na mmom yɛtu ho anamɔ a me ka sɛ instance baako a me kan ne sɛ asɛm ne bi kura wɔ hɔ a cases ne bi wɔ abepie m'anim ama sɛ ɛwɔ asukwa police station a ɔmo nso egu so ɔmo yɛ investigation nti sɛ yɛka enforcement deɛ a ɛne ɛwɔ sɛ assembly no mmom na take up the mantle na ɔmo enforce so nua as an assemblyman me ntimi ne me committee for sɛ bi yɛn kɔbɔ mpɛmpɛ sɛ yɛhwɛ ɔmo yɛ ɔmo bɔ bɛɛ si bra wɔ hɔ ne akyekye ɔmo anaa ne apam ɔmo we have reported the case and I'm expecting sɛ mpanimfoɔ bɛtu ho anamɔ na ɔmo atumi aboa ma saa bra na ɛkɔ so ne so atumi atwa honorable maya no was asɛm no deɛ wabɔ ne nyinaa tofoɔ de ama yɛn emu ano yɛ nyinaa so no nti brɛ pam no yɛbɛsa ba wo nkyɛn biem na yɛba abɛhwɛ apolisifoɔ ho ansɛnsɛm no sɛnea mu bɛsi biara no de afa wae nyame hyɛ wo mate me da mo ase nyame hyɛ mo so appreciate yɛn da se ne akonya wonyaayɛ abusuafo ne ne kasa yɛyi ayɛ assembly member ayɛ wɔ asafo electoral area wɔn monyamfoɔ Ernest Okai ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu no sɛ sɛbempɛde asɛ ɔpanyin kyerɛ fie masefo amfoɔ nam so nti wɔn moto anamɔ no bebree no a yɛ wɔn mɔrɔ sɛ ade hyɛ no haw wɔn betumi ayɛ ama wɔn abusua nto aso yɛ gusu a gyayen free GPRT nsensɛm ne mfam nkɔngoma sua ho nsensɛm na enkra beto so mpa fam yɛpono so awia yi ɛne sɛ yɛkyerɛkyerɛfoɔ no a wɔn kyerɛ adeɛ wɔ Ghana yɛ teacher training colleges ahodoɔ no abusua ɛnɛ wɔn kɔ strike ɛnɛ wɔn de wɔn nkuku na wɔn keka nyina gu fie a sie ne mo kasa wɔn ti fie edi wɔn yerenom aduane na abusua teacher training colleges ahodoɔ ne nsɛm a wɔn ka ne sɛ wɔn asɛm nyinaa
say kanini enim say ja e teacher training colleges yes diploma no mo de ma eni epeja mu ebe ni suapon preko pa se se omso so no eja teacher for mo chacha de wo e teacher training colleges awodo na say ya to din colleges of education no eja wo mo di brenom ne o ma di suan krata ne ade ade nyina no asesa enu nti na wo se eni o maketua eni nwanam a ewo wo adwuma wo mo ye ho ne aketua no ho no ekọ pepepe wo mo ball no nyene wo kai pa se 2021 nim no mo start asemi kukuru yakra ko ho strike ama mpanimfo frɛ wunum edo ma no fa wo mo ho se nye hwe mu nya manenka mo nkotwe mo strike ne nsensen ne mo ka bia yate mo di bem ye beye de ama mo eno mo si yokoli eno mo kotwe strike ne nsensen ye eno mbeti na fie ehwe mpanimfo ya hwe wonum a ra 2022 sa wo ma mai wonum ena 2022 wo mo de strike ne sa hye so bio samba kaya December bosome de toso edunsia e wa fie twa mu no mo wo mo sa kukuru strike ne ba sa emme no soso no wo mo twe ni twanya edu ba bi na ja mrase gye ne wo mrase gye fie ma de hia wo mo bosomtwe abaton pesua so no akro no a esa so ye sofo a o hye man ngumasua ho nsensem so ja gentre wo ba mu e de ne kasa betei be fifa wo mo ho sa emme ja labor commission mpanimfo ba mu eyi friend say fair wages for no nyina bam amatene hwe sikasem no ntoto so ebam bia na kyesa asem na eyasipo so mo bose abroso na wotwemienu de omo nsem na omo ka no omo hwe siesie de ama mabusua ye teacher training colleges ahodo wo Ghana nyina no eye mako aduanan ensia 46 ene wo Ghana achechefu egumu no enya asem ketwa enkoda no wa akwamam enche bia no omo ba eneja omo na wotwemienu nti no mo nim so omo mia school de na asem no makasi besi ne ene January bosom de to so nsie ya yetimi abusua still ade na nwene se empenimfo mfro mumpo ene mpese omo se bibi papa bi ebe free Nazareth aba ene nam so ba wiei yentete ene so mu do mu nkuku no mu nkaka nyina agufom a omo tifie edi omo yerenom aduane awa santamanta mu no nkro bebre no na atwa ho ahia na wokọ Amasia South mansini mu aye wokro ba ko frɛ ne sɛ muawano ɛhɔ ne yadui abusua de hia won mote muawano akyerɛ mu sɛ ade ba ko a ma brabɔ no kɔyie pa ɛne sɛ obenya de obedie ne obenom ne obefra anasɛ mpodi obɛhye na sɛ ne nyina no ewie paye na mu ba kokora atechema ɛde haw kɛse na ɛba wo mo ka sɛ wo nya aduane di nyame adom so na ensuo a wo mo ba nom no ana akwakwa ebo achibedi ensuo nso ya kan yesi ensuo mankwa ensuo ma pomuden ensuo ma hoden ensuo ya ade nyina te ukwa yaresa bia kora no a dokota timika kire wose num ensuo dodo na wa pomden ntimi nkoyie na won mo nsuo a won mo nya ya wa Amasia South mansin mu na busua eduru mra bi aje so puto ansa na watumi ahwensuo no eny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 e galamse ase ni nyina na nanse kura mpo na adwumakuo bi a won mo hya aban ase enyame nam won madom so besi boho ma wo mo na no kura mpo no enhyada nya papa bi asa ya won mo koto asra de hye se wo mo nom wo mo otom anya sa de a won be wu de agum potam ho na wa bra Simon opoku afriye wono yensamtro ni ba ko koye free house screening de ma won mo no ena nam so ma kromafo no so fa so a wom do mo hia sem atudwa yen so sem koye kura ma yen so sem nya kura tem bia ya sa ye kwa nkam doctor ni ye kwa resu sa koye ma ye pipe no ye odu aka ba akopɛ asai ye ba ko ka ho mienu na ye tu ba ko so wa tira de onum kura enye onum kura enye nso no ane ubu a na ye petopoto de si nyema kura be posa samana sana ebe ehura nso na timia ba ehura ubu a na ye peto je de si maneda ansa na wano onum so a enye papa ubu a na tie nko a tesera na ado aban ekoto para cho bebre so won tune mehemu ya no ekura ni swade ye nso ye sere no nipa omu do oso ba ma hu kura bebre e wo ha so no ane ye nom emoa ye kura tesera ma ye nsuo sere na ya de sere de pa ni nsuo de sere na pa ni school nkwa wa nyina twa akwa tentententen ko so na uya akwa ya wo wa twa akwa tententen ko school ansa na waba ti ye ni school so wa ha ready nyina ko school baabi moto ahodo mfuturo ebe nyina kwa ko baabi school te sana na do se ko ntwe ni mehwe ye ya ha wo do so papa e wo krom ha ye ni nsuo ye ni toilet ye ni school dan ye bre abanzo aba ya to nti ya sra wurade se dada do onka na kuma na do maboa ye krom
anu achi no abusuapanye ya otwemasi wono yo tumfo rampem hene ankwabia abusuapanye wono so kasa ye kire mu se suku kura ehwo akwatwe ewo mpotam ho ha ye ha se ye kwan sabe ya to aba mani pepe me kwa ni pepe na tatuni me party agent chairman me hunu mo bi omde boy a o ye kan ye so ho hin sabe wo papa de hene na hin ne be ko yi a na no me bi esisi wa kwa so tu papa fo se papa ade no e ko so ne mo se de be ya mo hin ne na ko so no ye we o ye kan se ni kwa so ka mo ye yesu go sam enko ye o he wo mo ko school odom ya ye nkura azugo we school bi o mo si amado me ye ni bi ya pem so aye ni bi kroma ye nimu bia wa ede mara wono mama me sremo se we de envam so nantu o mampedi na kufu ado ade ni bari wo se mara wono ma krono so akwa 1 vote no ye 1000 ade na bo because so 1000 vote ba na ka 1 vote ne wanya ubelus ede mesese se mama ta konjen enfam so na mka che na kufu ado so omo aye emu ano ye mabo ye so ye ka hu bi Afei medical director wono kwaya ya panye kwanchofo de mama boa heba clinic anasa mabo hospital ye wo mrom Dr. Opoku Dankwa wono so akasa pii adibiso so musi nsuo ho ayeden na me say okay se nsuo no ho ayeden na then no ebi am betimi a help with me foundation ni anka aba be boreholes ama wo no mo nya nsuo wo musi e say o borehole kra na obu nsuo na say the only advice that be ma wo mo say yes munya nsuo no kra free baby na kra workers ni machines and excavators no man so woman enka so be jai they no and I was a pleaded to government na government here involved kakra but I has say no the I say bibia baby no ye di check ye di ma aban say aban na was a oye so we say nkofo feel say there was aban em ne be pensu ma wo but not all that and was a yenso aye dwene ye ho na pensu so no youth, the youth should do something about that. I was your medical director. Ya wono kwaya ya panye kwanchofo amaboa hospital. Wadano ewomrom Dr. Opoku Dankwa. Abuso nyina we so ne na ye ho ntwasi kakramra ye ba nsem ne pia keche ye ba ye de mekọ be ma no a wo wasa krupon no a wo so Johnson tentem nti no odi super glue akoso no kote no ye be kọ ni krum ho no ne yakọ akodi nkom abusua ye da ye ho abasisi a Ghana fue yay Fido asisemo my people Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Puma unya besia kesie, and the insihu kakra bipe, and tifa Android phone. Na install it Fido app every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfortos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwena befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa 93.1. This is 93.1 FM. I was yawada samaje brachan yamaya kwa ba na ya konsam foforo mobile phone ya dia eboa wiase amansan pa technology nti na sa mobile phone ya kan ho asemi wobi ka ye wase ye de browse eno akro no ya sa de ye kworo enti anka ne no ananka wo hwehwe obi a kira kwan ya wotimi pe no a soma wo ba no bekwa akwohyem se ye de no mai no ene mobile phone adorment ni o manyina asesa nanam se bibia no bonyono ta wonti eno akro ya sanso di awu meka se atete na mfo ntam awade ntam ana neoma hodro pinu a nanam so na Sompa ka sie yansan 1240 Simonten so ebisa asa so awafo ankasa ho hia se ba ku ni wono mu aba ko befa ne yonko fon se mepeke
wanya ko ntimefa anase mpo message bi aba na phone so ntimehwa na no kra na so mfa so ne sei ewo nsunsanso wa bra ya ma ne bofo kwa monten so ne Ghana de hye binom edi nkomo no ene ensam de abusua gyae tewa so yi mumientie bi me fa kire se me jimi hudi se me phone ebele a me kunu fa me ni problem ena sa wo so ji hudi a me fa eni kwan se wo dwene bone ma me anansa wo ma wu se nipa no nu ni sa se waka hwe me se ne phone bele a metimi afade a metimi ba o ma me kwan dia mentimi me ma hu obi a wakwakofa ni kunu phone a e dia waregyaye aba enti no nipa no so ye ni busuani na ahwe na se busuani a ofre bi a no oseba house na phone no hwe na ye ende metimi afa ma ka che ne se bi a u sister na se afre na se enye ne hu nipa number mi ni mu de memfa because me fed in sinde bi na ngia fa ni afa na akọfa ne phone di aman so ntine bi no akọhu ye wo mpe ebe ma wo kra wo akoma asai do na de ha wo na eble wo ankọfa asem bi ani ye tie ho ase me de da ho a ofa na yi wono so de da ho a twase me fa kire se woni wo e bi akọ na eba menim de nti akọ na ye eba nti telephone no ebe de twase me fa e bia no ho wo so ofre ma ne be fa na e bi se call there esko bu okra na eni kwa asa wutie sa nkomo enye nsem nya na o se be ma nwale oba wu so wan de bi na nware ne de a me de nka me nko ade a so oni ho de betima fa oni ho entie de obi e pa so oni ho na aka dan so be fa no wati as na akofa pro ba na e bia kofa e bia be so ware no akofa ha wa ba ono boy to ahunya so peke no ko dama da American so be ko ada say obabu ho a no oni akoma ne duma mu penni bi na oyo no so yo ba na no so afre otu oba ne kasa na abere dina pem ebia na eya ono so adwuma mu penni ana say ebia ne kayazen ebia ne kayazen runum pakolo ehunya say be makora oba wale ni o empratwe ehunya say opeko we ya be ma peko oge ko we ya be oba so peko oboy ko Bible say ade bia no enu matawade eyeba so far say mo kan bo mo ho number ko na bia bia no be si kwan say bia o yire phone bele a wotumi fa okunu phone bele a wotumi sans mo ye ho number wo bia eyeba se nya say bia adwenbone kwan so ne bia obi yade ne phone sie ne yire say o ma ne yire wo ne say memfa me phone a that means me bia be ma na oba na wo bi sanya sa me say se me ni wana me yire me phone be na me yire amfa me bufu no e kire say enim ni papra wo me ma me brebo mo sisi mo yire no se mo bia mo amfa ne phone enye papa se Kristo ma wade pa de a e sa de ne ye adwuma e wo buntem se oba betima fo kunu phone me ma betima fa ne yire phone me fe sa problem ni bi me nya report be brebe amanfo e complain say obu ha ne ge bi say kunu phone the Facebook or the log kwato so the WhatsApp page or the log kwato so that means say be wo ba na dwene bibi ti e Kristo ma wade a sa na ma we asa perfume so create me fa no yon phone na din kunu bi din pay momo de microphone bere a enti abe ma fa ye minni ayi bia wo muso obetimi afamachi aya de boni bia enti no ma fa ana no me so me de bere na me ni ho a no so betimi afa te ayi bia ni mu de a obetimi afa na so dia phone wo dia private part kura se wahwe na no e private na no e dia double phone ade bia wo phone mu no o se so bamfa so e ka miss call na broni ye wo phone mu no be de ne so bamfa so miss call no a broni ye ye e se na phone wo dia wo dia na me so me wo me dia na se phone no da ho no mo ade bia wo phone mu no o se so bamfa so miss call brewa wa ye boni ana phone enya wo dia e bele no me maso mu nya di o maso nsi ene wa do mana ya wo nko afa no nso mfa no die se no so ye private se mo ye kwan sa de a ye ndie se ne sa na nyame boy se ne na nka hira ye se bra do mama dom ye oh ebe he ne ndie be hintem abusha ze ya bobo froka ho I was over Gara for binom na wote won mon karo baba do na chia I was after to aso ne de kase ne kwakowie wo wasa kropon ye wo wasa amanfi Easter baton pesia so e wa to e mantamu abusua ne ye tie ne se owra bi a wadi mfie ba duasa mienu 32 years ye friend Musa Sedu ye so de ono no condemn ya enade no otonton na ototon na ne tie ne se wo se nansen no wata Johnson tempa no onti ase
ya no odwonso ya no odwonso na se be na saa de ni be gyan nti no na okoto super glue na se be abusuafo manimu a ne kote na ode obia no sei ohun bie ni sei saa no na ode sok ne kabom sei abusuamo de momra tv no so na mehwe se di siti na da ho saa no he akwa di susu modu na yanko ma no so ne ani anua pani Foster ekodi nkomo na asemi wona di nani adi akire Foster fiziapa Foster observe for hwasi e benya yenua Foster ayisi wa ma no so Foster afiziapa o Foster observe hwasi e benya Foster ewa homa no so na yene no adi nkomo na wachichi mu asemi wono ene di nani adi akire pa yehwe na yene Foster eni nkomo na yemuza sa branch no da he Foster afisiapa afenkometru yeminia mejiri se ho ye nyame adom ekrekrem abranch musa se dunu a o yeso ototo condemn ni ade no a waye sa ade wi no sese wo he sese de okupiem ewo nananko ayaresa bia ewo eben wasa krupon ewo amanfi east municipal ni mu ho a ewo na sese abranti wako akopia awoje ayarehwe super glue no de an bi no otode so ne kote no bema super glue na ya twa E1 no anu bi pepepe na ani ni tini ye orange bi sa no sa pepe se ne ye white no sa pepe ene ye betare ache atare pa boy nkomo echechire mu yi yo minia meda say sa blanti we ya ye kana asim wadi mfishia aduasa mienu 32 na blanti ni juma wodi wo mpatam woni say ototo condemn na won say na nankone nso akwakwaye mining community activities bebre ekoso nti de obeye bia no ekonkan isan say sika kru sika ekoso ho na say dwadi ekoso ho nti so we study ahia mining communities ni na eduru ba bia ya na ye ya sebe omonso ombo ba sibrai aya no omonso omde mo ho akwagimu we ombota ye nyina ne so omonso omko pesika ni bi gold sika ni bi adi na branti se onam mo tonton ototo condemn ni nyina onya sika sa ba sibrai fo ya na odi kujigina omonso chese wasiba mo omoa ma sabri wono wanya enamu yare bi ya friend gonorrhea ni bi enti sese na kwakwaye se empanifo na asa doctor for se mo ka se self medication eduru ba bia ya enye no eduru ba bia eye no kure e wo se tumi ti wo mo na se ehu se ohaw bi abaye honam na kwa animu a yetumi hu ba bia e wo se de fa se ne be ya ye hu betumi atoye na branti self medication ya okoye ye na de sensu so e de abra ni nyina ne se ohuni se onya gonorrhea ni bi no ono wa hu se gonorrhea but the cover ya say every 2 minutes be abranti yi ne kwati no the adwon so 2 minutes be anu yi ne kwati no the adwon so no say na adwon so badodo nti sane e be adwon so bi twa de men kopre super glue na egbu me be ma no ba bi akwan ne da no memfa bi enso ho ne enkantare sane e be ya Johnson no Emma wa na ono so betumi anya ni tira didi na chese watumi adi ne dwuma so a de enti ade ne kopiem e wo ho na koba asa no mini atemenka kapa nti ekoba asa na ye dey nti ekoba asa no na odi super glue eso anu a etare na chese Johnson akota na ya ase afi Johnson Emma biem nti eho no na ohun se ne ho kire no na o sha ase se obebo anamfofo amane se na to no na brabo se no de abo ne ho nti ekoba asa na fofo nso kire ne se de akoye de aje ekopim ayaresa bia na aja yehu a doctor fo ni hu kwan a ye be fa so a Johnson no ebetumi apie nti se de okona na nkwa na nankọ na akwa se mining community na nankọ no ufiu ana wokọ wasa krupon wo de kọ board ye ne mpatamu wo no nti opepepe ana sabri abranti akwa kupia a doctor fu ejina ne so apẹ kwan a omba fa so super glue no betumi anane afiri ne be ma nano na emum watumi anya ne tire didim no adwon so na bibia so akonkan de amano akwa so na Foster eti doctors ne say enidaso ho enidaso because said you was si sabi ne kote no gata no adamu no enidaso ho so betima sa ba mama na Johnson etima ba biu enidaso ho na prepare the doctors for ne kan say age on say sabi be ma say odonso kwan no say esisa na ayaye wade bi de hye be ma say kan say kata o say di sa niema no
Katita, yeah, and Tiano Bonus is no, ye survival brandy, no. Na ya share ya pequia on between ya fast no much me and none at the end of free and the quarter no and no send ya. Na first na nanko na wotie no na nanko na wotie no wo yire wo ma be on free ho on so mo de mo ne namu kwabra mo on namu na odi ni dwuma nti gala no a na de na kwa kopio dwuma na se wakwa kopio na se sabio aye ya wo de kura fa ba ko na eja ene ne ntena sa na hwe se bia dachi bi obetumi amwa wa mo na de mienu ana miensa kan ho bo no wa anya ne sa ene je se be ma ne sori aba bi obenya bia no de awura ono so omo ne ho ban bia Erade nyame ejije se kakra wo wonti no me pese me bisa se wa hunye be ma no first na that TV sui anya na me kasa akwa no kote so no posi party posi nam so wo ho enam agu ho nya sem kitwa o posi o kira bobre asem na di kamo fa nche yen e wo se ye kama mo te ase ne asie e wo sa kromonti na ye ka no roro asem ne bi wono mo a e wo se o ka ni straight se be ye busuafo mbete ase ntina ye ka na sa mo fa nche pa unze nye sa ne te but ade no de me se abenam te I possible no possible o foster enam so gu ni kote no se we kura de difunu no ahu no na ejina so abema Radi nyame eje se ne kwate so anti no gu asha wo fo no so na okote igono o se o mo aya ase Radi o tuma ho amanfo mama ya ase na me na atua ne ka no enya hwe obe ne ho beto no na obeto nti first china tia no asa akwa hwe ne ya hu ne asi why Mati say adida so nti no ya hwe de besi bia ya mfa nka me mo ne matiefo na say doctors be your operation ohun normal worm dia ko ebia minnim se be on betumi anya duro bi de agusu ma na tumi anane de ayu mate ye nyama doctors no mo anini mo madwuma ye da se foster nyame nsira so da se pa abusu anti we enua foster isi na ye call ne nche ne kokodi nkomo no we de asi e wona nanko ye ben wase krupon ye wo wasa manfi east abato mpesua so e wa to mantam koso ya so hui ohun ani so ade o ye banhye wo sa hemfu chini posi yo e na pumpuni na ano no kra no ya ademu se wo hwe ano no a o de toto makonta de o da bi yemfa no no nto ho da bi say no yemfa toto ho ene ma men kan me ye ne enkoyani se o ma men ka de ma men kan me ne enkoyani nkacho o da bi say ge de toto ho da bi a se de aba no se o de abusuafo mo de mo hwe no wo Facebook mo fanto so na o de emfanto so o de mo fanto so ne hwe eti say ana da YouTube ne Facebook no na bo ma we no hwe no say no a on se ne sitie no menya hu ni nyina de ba pa de da so kakra ya de se wonya hu let and breath no but se kakra yi na atwea ba na se still body ni bi wa akire se ya otun sa de na bremu a ebeso awa pa o na we ka sa no kra ya de mu ohu ano no eti so posi nwanwa no bi ntimi hu no na wo se nka obi sa na ma me se bia na adwene mu no say because nipa de say me Johnson tentem do nti me di superglue akoso me kote wakosi ugata na ve hu kire wa fe na wo koka kire amanfo se ne me de aye me huni na ebrade ba lodu de wakote so me de ma me ntwa masem so to aso yen ko to aso ne ko de to aso yen ko asamu o ma mi aya de waboa no abusia mizo ne 5G ne ya kan fo de ama wate wo pa no dia ye kama da sante de ni je ho ano no ekoba ne se ya na se bibia wu ama no mizo baboa wo papa enya sem geto ye nka na da hwe won mo maba beto bia won mo ton ane won mo manum bi nyina edi ho adanse asa ne ton no kwa kama wo fegu ho ane se ye tu ama wo fegu ho ane se ye to ama wo ejabusia we enya de akwa akwa begu na aba oso ne bia mizo ne 5G no ya energy drink na 5G energy drink no na mizo fruit juice nso ho anodo de no ya chemienu enti fruit juice no obetum de bread bia na pie bi na de aka ho na wanom emu adukama enti ema wankasa wo men abusia wokọ Be Kind supermarket a
sister Sewa na ho owo Achimoda monfrɛ na homa na ho kwa abenya bi ato eye Be Kind supermarket sister Sewa ho Achimoda na wo monfrɛ no was 0242 424 471 0242 424 471 ana mama Esther nso ewo Adom ne Asomdwe Junction buakwa wotra Baptist University no hono no no Adom ne Asomdwe Junction buakwa wotra Baptist University no ewa na mama Esther nso wakɔfa ne dosopuo pa enya sem ke 20 ha ho buakwafo mo amwota no so ehwe eboa monkɔ hɔ na monkonkoto bi na homa no yɛ 0246 405 472 0246 405 472 Mizo and 5G home common yedie na wakwa Swami Mazin so a post office no hono mo a Swami Mazin for post office eno so abawa wa betu ni do so podi akogu a abusua Mazin fo mo amowo edi enkronkron kwa de sai anoma anye kronoma francho yes wono nyina mo betimi akoso Mazin makwa akotobi wa abawa ho 0595 537 435 0595 537 435 Abe Herbal Clinic nie Dr. Abe watana so apatapa new site wo be apatapa junction mami we na drone feri da won fe drone kan ma won ko fie nsan fa ma nyame kura mpangu Abe say wo de wo ba ne ntonchia na hwasane na wotwe so na wotwe mienu wan sori anyina wona so a sekelsa yade syphilis wo de puan na eye wo anasa be ma na mu nsan yade je se de obi akwate bi a wo de supaguru aso wo de amfa supaguru nso kwa Dr. Abe wo no ani hu dwuma mfa ma wo eye tatahwe wo de bibidro kan na sa yade abusua we nya juju bibidro kan eno wo de sa yade ama ho atɔ tana so patapa new site wo ba patapa junction no friend was 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 460 208 0506 460 208 edini ye FIDO Fido abama bosia bo ebusua ye nika aya kono na ye dase Fido se wo de bo star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash na se wo dem ana ko Google Play Store ho na download the Fido app no efa free ho de kan se wo nya bi da wo benya 200 Ghana cedis enka ne sika 2 million afefiri wo ko ne 3000 de ko nyina wo betumi anya bi wo mpawe na apade Fido se wo mu ne agent wo ba bia mo nhyɛ ne nso wo mo front kan kyerɛ sɛ sende sika ne nso ensende ubi da bi wo mu ne WhatsApp number bia wo ba bia eti obi frɔ no ka sa asɛm no kyerɛ wo a ma posifo enche sa nipa no ye gina we so ya den nsɛm no nyina esi ana wie won mo dombo aya na be ko message ana ye mbobo omo ya acknowledge on na yenko yo messages na yi na na kwa mo aboaten de bi buy na na kwa mo aboaten Ablekuma Central or de bi buy keke kaswa American Town Kenke House ono so de bi e buy yenko keke kaswa de bi e buy yenko enim kakra yenko na na kwa mo aboaten klo na Ablekuma Central osaso edibi ababiu na abusafo de yemfansi yemfansi ade mu oduro ebe dai so be ne nsam no soso de mu oduro nko a wo fa bu o se keep on blazing eye ayi munyina de bia na na kwa mo boaten ko no a won ye ni obeba bedu oyibo boaten na ebehi yeda se Frederick Mystica yeda se Crispo fufuo Crespo yeda se Amisco Spelele yeda se na nakwa mo aboaten yeda se Atakofi yeda se Phobia headquarters on the obeton ne ema o Filippo yeda se Ivan Seni no boase tutuka yeda se Steven Etua hene ososo yeda se na nakwa mo aboaten kro no awasa so be miensa ono so yeda na se Steven Etua hene na Ivan Seni no boase tutuka master planner Kentampo omunyina yedamase wate se mukrikre musa koso yenkwa awusia na wie yemfa seda ama news team ni nyina kokko Veronica Jando akosua somwa wa hene ni
ama crunches of mami premier ni ka ho ɛna nana kwabena kɛse wɔno so ka ho biara kasare mofi afia agyewa kwade ɛna afei wokɔ MC a hɔ nso a yɛwɔ PK Rocky Rexford Godfred ni Akiola school fees nana yaw kɛchire ɛne nkae ne nyinaa yɛda mo ase Sompa so 98.9 yɛda adwumafoɔ no nyinaa se Chame Nimo akua nyakwa abronoma ene enkaye no yanso nyame adom so yansemfo panyoro asante abo Benedict wɔkyini memene ene mu no nsia ken na sabata kyene ntine de odinam se tie ne kakraka enumero basa de aba medin ene akosia agyewa kwade boaten menemenua nana ya abo amali bia boga yes sir so Rocky the darling ene so bi otwaso. Do you understand about inflation? Do you understand it? We are the people. We are the kingpin of the inflation.